Yemfi hɔ no na yenko eya Asante Akyem mensinu emu wa Asante mantem emu. Ghana Digital Center wo mo aboabo mabunu bebro wo ha no na wakyerɛ mo abɛɛfo ntintin fidi kwan so nimdeɛ wasi we na bɛboa pa sanse wo mo yi wo makomam no mba bɛgye santetie ne bie no ɛkwan yɛ fa so de abɛɛfo ntintin fidi kɛseɛ edi dwuma no sɛ o manya mu nimdeɛ ama nei sɛ dwuma bi kwa na wokɔpa na sɛ waso kuransa no dwuma obi agye firi wo nsɛm wenye yi Adom Kasee bopini hɔ aboa nsɛm ya no. Ghana Digital Center and Youth Employment Authority and a can one who boom wa what they a mebunu bebro wo ha ya wonum ewa Asante Akyem mensini mu wa Asante mantem mu efasa ICT entity ni mu abra CEO wa Ghana Digital Center ano kwadwoba agyeman ene amane boni edwetwe nkomo no ene wo kire mu se be ya mebunu dodo no a ebenya nimdie ewa ICT mu nti eno nti ene ma aban esi gina ya waye santity ama emebunu. Training in two forms. There were the introductory. No, Obia uni additional bia or above from Kano. Mounted here now. Unya bibi digital skills. Training it comes with a laptop. It also a laptop. Moment you want. If it's a ya dinner, omokomanu. Ye gift ye ministry better. Near per laptop as support your normal day or majority. And that year job even just after this training, there are mentorship, virtual mentorship. You know, and or more deno. You best or more massive with laptops from the home. Kasee no akire na emebunu a wonum enya santete yi ene amane boni ehwehwe nkom. Skills like mobile app development. E buy bisua yi sisi anyame adom mitimi coding mitimi so generate app no me buy nyame ani ona bo ade we o de buy aboa ye pa enso ye beda nase nya ka che ne se ehia biem nti emre koso na no omomodin na on fasa no ma we emra e buy enso so ye mabuna ye wo Asante Akyem do fo